Yaa Naa ni ŋun Asantehene Lungu ʒe Dagbaŋ ŋɔ maa ni o suhu zaa bela Ndan Yaa Naa ni, ni ka o Naawuni suhigu zaa ka di be Ndan Yaa Naa ni. So menim awerɛhyɛmu sɛ asomdwoeɛ no aba na biribiara nni hɔ basabasa biara ntumi mma bio. Di zuɣu ni o kuhiya ka paɣi di zuɣu ni pumpɔŋɔ n suhudoo kana. Di zuɣu o kul suhirila Naawuni ni suhudoo maa na kul beni lala chema ni ka yɛtɔɣ shɛli basabasa, yɛtɔɣ shɛli bi lan kana yaha ni o suhi Naawuni. Sɛ deɛ deɛ ɛma no yɛ me dɛ ne sɛ asɛm bi aba a wɔyi committee na wɔn ahwehwɛ mu na wɔayɛ yɛtwerɛ constitution foforɔ na wɔde ayɛ ne nyinaa nso wɔntoa so saa pɛpɛɛpɛ. Ni din niŋ o nyaɣisim ni o ni di yɛli maa hal ni zuŋɔ ni suhudoo ni a nya o ni yɛtɔɣ shɛli yi kana ni o sɛtirila kɔmitii din nyɛ nanima ni ka bɛ vihiri zuɣu ni n-nyari zaɣ maŋmaŋli ni n-zaŋ sɔŋ o ni ka o zaŋ tum tuma di zuɣu ni o suhu paligiya pam ni n-dan Yaa Naa. Mpaeɛ na yɛgu so a yɛbɔ ma no sɛ biribiara bɛyɛ bɔkɔɔ. Ni Naawuni ka o ku suhuri tiri n-dan Yaa Naa. Nanso me nana nso deɛ ayi no wɔ Asantema mu nso yɛma no akwaaba. Ɔno nso mɛ. Dagbamb Naa ni di kuli niŋ ka laɣingu laɣim ka sokam saɣiti ka di piigi Dagbamb Naa ŋɔ maa ni o niŋdi o marafa. Ni a ni kamaana ni a kpaŋ maa maŋa ni ka a kana ti tum din viɛla ni zaŋ ti Dagbamb zaa ni ka tum din viɛla zaŋ ti Asante maa. Eyi na de ato ano no, ehia ma aboterɛ, ɛne nyansa ne nokorɛ ɛwɔ sɛ ɔde di anim ma wo. Ni Naawuni ni chɛ ka bɛ piig a ka a nyɛ Dagbamb zaa naa maa ni suuri din ti ni nya a ni yɛn gbubi shɛli ni ka zaŋ gbubi biɛhigu maa ni a wummi ka di kpɛri kpe ni nti yiri kpe. Di ni tu ni a mali ka a mali ni di ti tu ni a zaŋ a ti paagi ka a zaŋ paagi a dundolnima ni ka bɛ zaŋ a ti paagi. Wɔn a ɛwɔ ha nyinaa obiara tu kwan na bɛ nea aka abɔ mu de ama wo sɛ wo na bɛdan ano. Ni Ashanti man zaaha, Dagbamb zaa, sokam saɣiti ka ŋuna o tum ka o saɣiti ka n dan yaa ni a saɣiti ni yi ni nyɛ Dagbamba naa ni tɔbu zuɣu ni a kpaŋ maa pam ni ka o su. Ɔsɛ ɛno kyerɛ gyidi a wɔwɔ wɔ ne mu. Gyidi a wɔwɔ wɔ ne mu. Ni bɛn zaŋ gyidie ni bɛn zaŋ trust shɛli zaŋ ti a maa, yɛda, ni bɛn zaŋ yɛda shɛli zaŋ ti a maa, ni a kpaŋ maŋmaŋa ni a di dihi n-dan yaa ni a ni a mi di dihi ŋuni asali. Ɔma ɔma wɔn mu nnua ho. Ɔma wɔn mu nnua ho. Sɛ gyidie no a wɔde ayi no no, hwɛ na wama wɔn mu annu no ho na wɔnyɛ no yie ma wɔn. So sɛ yɛma no akɔ aba.